Sekutu sebam enya de ni bia sekutu sebam yen machigo sekutu sebam midian gogofu sewa sekutu sebam DL kase body hinta no no ne pa hontoma DL News. It's official. DLFM 106.9. Yamamo akwaba. Afeto American share yen ewo Facebook no so na afi YouTube. Eye DLFM 106.9. Na yamfa kasebo no enchiri mwankasa ensemum. Yasha kasebo na se FM free Ghana bampani. Operema opoada John Dramani Mahama edesem atuja enchiri mu se. Mika se nipa bebro ha enu donkro no munyinada etimi ahwere wono nkwa ewo mra na mentem ho ase bi esode ye ne nyinada efa ahennie ehun sensem a na ekoso oboko ene ye menam di tumi we ne ye media eyemia na mekro mentem ho ase saa na nam so nipa makọ ha ne donkro wo munyinada etimi ahwere wono nkwa na Ghana mampani John Dramani Mahama echiri misem asante hene otumufo osetutuam otoso mienu ede ne ho disi ho nom so obetumi aboa na watimi aka ahemfo mienu a wonom ewo atifide mantem boko atumi dia bom no mo nyina atumi apa eho pomasi be se be ya manso twen hodo ekoso a enam so mechaba ejapade pi na ehwere kwakwa na afi nso nipa nkwa akoda sensembe no ombetumi apa ho pomasi brem nanso Ghana mampani echirim se mra na sa agina su ekoso nipa mako ohane donkoro mo nyina da etimi ahwere wonom enkwam Ghana mampani decide to dwa na wochire mam ewo Upper East region nim ewo mra okohia eye National House of Chief mpenifo a onom didi nkoma na Ghana mampani echirema in fact ensem no hapa sa manso twen ba akopɛ krodua ba akopɛ mo ohene a yesi no de bia da na tuato na nimpa nkwa da sanim eba ne se ha adwen ne senti yepa sa sante hene na nka woboa na asomdwe atumi aba na adwebra atumi aba etifere mantem boko na so achirema ema na sante hene eguso akonkoden no mo na na se ohaw no mu ye kese a na nipa dodo na efa ho ehwere mo nkwa nam ne senti no nipa mako ha ne donkron 119 omu nyina da etimi ahwere wonom enkwam Ghana mampani kasa mu ene wochire mu asante hene otumufo osetutu am otaso mienu dwumadi a wodi ye no enye ono ne kofa ba ne mom no aka ne oma Ghana mampani na adeda nkwa kufu ado ene odi kan hyehye sa ne ma we nyadoto ho no mo sei opese woboa na manso twen hodo ekoso atifide ban table no esu betumi ate na nya hwekrampo no enketo betwa kram enti ochire mu a emna mampani dada akono na ode nkrata egu wo so ba wonto aso nti ono so beto aso na nka oboa pa na nka somdwe atumi aba nanso why do betumi aye bia nanso adehye wo bokono se ne ye nchede nipa mako ha eni donkro mu nyinada ahwere omo nkwan. The Otumfo committee was established by my predecessor Nana Akufo-Addo, and so in his handing over notes he mentioned to me that he had invited Otumfo to mediate in the conflict, and so as his successor I was duty bound to allow that mediation to go. While the mediation was ongoing, there was violence, killings, assassinated about 119 people lost their lives in the period of the mediation. But thank God, ultimately, his report came out. And the mediation process was meant to work to find a traditional resolution to the conflict. And the thinking was that we could get the parties to the conflict to, in a traditional manner as was done in the past, find a way to accommodate each other. Unfortunately, I think that didn't happen. And once it didn't happen, then the mediator had no option but to revert to what the law says. And so his report basically, stated what the lawful position was. Any awoti ye ayo Ghana mampani John Dramani Mahama. Na ne kwakra mo no ena Ghana mampani eto ne kasa so na ochire mu Ghana fo nyina hya ne so sei omana ye timu no ye wo mra ebo oman Ghana ho bra na se bo oman Ghana ho pan omra obaye omampani no osu aye agito mu se obape obahwe mo oman Ghana mra hodo a ebo oman na ma emra so de ye adwuma no obetume de so bibia tonten akonka ne ntino oka kire Ghana fo sei ye pani papa wo ye ohene aboko mrama ne ho kwan senka oni hene wo boko ne dia emena kire adedi pefe sei
eye ebu krago eye azoka the second ono enamra man ho kwan sem otumi ne hene ewo boko entemra ne de se de mra ne ka no saa pepepe ne mra na ka no enya de ono mampeni ebetimi asesa ne fi say the law is the law. And I swore an oath to uphold the Constitution and the laws of the Republic of Ghana. And so I cannot be sentimental in terms of implementing the law. And everybody knows what the law says, that the truly gazetted chief of Boko Boko Naba is Na Abugrabo Azoka. That is what the law says. He is gazetted. And so I cannot have any sentiments in the matter and have somebody who's not gazetted come and say, I am the Boko Naba too. And so I have to do what I have to do to ensure peace in Boko. Which is what we've done. The law is the law. The law is the law. Emrano eyemra ontumenye hohwe. Eni awuti ye Ghana mampeni John Dramani Mahama. Yanto akase bono so ne yemmongure mu ewa so hwe oman Ghana. Nyanyina nkanea ensem esom. Mechire the Electricity Company of Ghana. Yetwanitia eka ne se ECG. Whatever den krata ba bonten echirimam. Eno animu yata wonom eba beye ensisi adwumadiem ewo Accra West eno beboa pa ma adwumadi omudie no enyam kanea no etimi ejina ne naso yipam na enkrata yisiji mpanifo ede aba no echirimam wonom pese omoboa pa na nyinam kanea no etimi ekwamyamya hodo a womba beye ensisi ne bejina ne naso pa na boa na ade hia wonom edi enyinam kanea de dwuma wo samyamya no bibia tumi akonkan ede ama wonom na yisiji mpanifo sei yankan kira Ghana fo se na eye wukuadai eye ogifo bu suma yego me ne toso du bako ewa no peya non kro pepe ekopem eye enumere nonum from 9 am ekopem 5 pm ena sa insese dwumadie no ebetodwa ewo Accra West enkrabo parliament mum na so ene se yanka nkire Ghana fo se ememe yahodo opi na mo ho betimi aka anopa non kro no mu kwa nyina akopem enumere nonum ne de manyinam kanea no ebetumi adundum eba ne sa na nya de ECG ahye dabi na okire ma meme yahodo no ebi aya Fadama, Kwasheman, Nyameche, Dakoman, Abakala Pass, Tabora, Racecourse, Kwashibu, Efi Chantan, and Efi so, Mem Yahodo was amputim honamuna. Omuchirima Hasonic so ekahum. Mem Yahodo akabion so aya Dansoman Johnson, Malam Johnson, Makati, Choice, aya Sampa Valley, Abubloshi, a one alobloshi emum, Achimwata, New Plan, a home betimi akam. Ena Benjiro, Mahia, Otuman, and Nefin Sumpotema Hodo Potem Hojano, a dem Manam Caniano, a betimi edum, and Yabo Payo, Yisi Jajumakunu, agency Siabo Sabayam, and Yam Canam Didumano, be able to make conkai, Ede Amamo, Yisi Jajumakuni sim, Umudi who I will say, a bit to make offense you and a show back, and about me nubi, Edia brother Moyano, and Yabo Payo, Papa Sopa Homaso, and Yanni see him, Yanan Num Denimum, ye deamunti, and a wonom, etusa, and a moy. Kofi ohobeka ohun kafra ohobeka ba pa akodu fi no mawie sa na pa ba na wadum dada oh okay na ese bibia dem enti mo sa amia na mo nhye ne so pam yanto akase bo no so ene yemfa ya ni mfa nkyere mum ewa ye waso east abato mpesu aso na enyina nim se National Democratic Congress NDC amayuko no womkwa akwapaw openi Paul no betimi akotu franka akwapre mahebadwa konwa ewa ye waso east efrisem One match between and dindi na sell papa Bambo waton sadia frena ama o my Ghana bobna ye papa and amra baton to dwa e wan nanom me na twami e nyasem kumo esefate wani e wa ye waso east abaton pesu aso na ne nyina akire mu a e television set 32 inches ye nasco na bokoblane ko ho opani o de ko hen o baba jama na de ma me se menje na me nkoto abapa e na o de ma men ebi so behwe no kitabuta adenti a wo se ye nkramani o de boka akoya asode ene so empenifo na de ma no na kire se ebi musa kan kosua ne mako na ebi sumi nya ntoma no opo baako je se 6 years and the chade ko so pam na mo sa do envelope je se ne 3000 Ghana cedis etata to a delegate ne je ye pam na no na abato no kwa we ye pe na electoral commission etimi kire mu am Mohammed Baba Jama ono na abato no kwa we ye no otumi edimu enkwanim na se ba bontene pe na ndi samanyoko ne den krata ba bontene sei enyene ne ha o ma ye timi no mra ma ho kwan se ba kwoto abono bia cheche ne ma dia ma obi o mra abato kosu nti we dia pro ne kankan atodwa ndi kofi bua me eye NDC aye waso ho de mama o videos fa to so na Ghana for me hwe de koso am
na wa mu kyerɛ mu a yɛnya ne saa kora ne senti sɛ baba jama ani mpanimfo bi a wɔka ho wɔkɔpere tumi no efewo maden ade wɔkɔgyina ndi samanyɔkuo nanim disciplinary committee nanim na wɔhwehwɛ wɔn nsɛm a kwan yɛ fa so wɔkɔkyekyɛ kosua ne mako television set and afi so ntoma ne buta no wɔkɔkɔ kyerɛkyerɛm efisɛ ba ne sa yitia mra na egu amanyɔkuo no so anim ase ɛna afi nso ɔman Ghana mra ɛhwɛ abato nsɛnsɛm so no na ɛtwe no to de to ahwɛm na ɛndrada ɛna mpanimfo kɔ agyinasi a na yɛ ɛprada ɔgyefoɔ bosoma yɛ wɔn de ta so tu ɛwɔ mfempem mienu ne edumu na no edonu ensiamu mum radam na no na NDC otwatwerɛfoɔ panin fifi fiabikote kyerɛm sɛ in fact ɔmokɔ tena se hwehwɛ ne mamu a hwehwɛ mu a na gyina sɛ bato abɔnten kyerɛm a ɛwɔm sɛ electoral commission no ɛbɔ no homɔde am ɛyi baba jama ɛyɛ no kora baba jama di mu nkunim ɛyɛ no kora pam na wɔnom panimfoɔ mu yi wɔn kɔ hwɛ nsɛm no ɛyɛ no kora TV no baba jama kyekyɛ bi entoma kɔ so kosua ne mako ɔmo kyekyɛ bia sika bɔtena 3000 ɔmo kyekyɛ yɛ ne nyina no kora nanso ɔmo ka no kora kyerɛ Ghanafoɔ sɛ nneɛma ho da ɔmo kyekyɛ yɛ no ɛnya baba jama nkwa ne kyekyɛ yɛ obi okotu franka bia wɔni samanyɔkuo ndi nipa mako num no obi akɔyɛ bi entipa ne kankan no ɛnya baba jama nkwa ɛne yɛdi kan data som yɛ no nso yanka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ yankopɔ yɛ adoma yɛ nnɛ ukwada yɛ ɛna asahwe o manga na bato so eto o monkrata asem nyina e fa by election ho nti no emra ne mo kwan bi o se wo metimi akoto abafoforo bi wo ho nti no se de aye no o mbesere Ghanafo baba jama nkunri a wadi no mu ni asem bi o mbeka se de aye no eno wachi nso amanyoko ni nsa da ni hyehyeye ene mra bi a se kobase obi kwa akoto aba na se obi kwa akopre dibra MPP ND samanyoko ni dimu na se sa nipa na kwaye pro ne kankanya amanyɔkɔ ne ntumi ne nyina so obi ombetumi de atwe nipa na so anaso ombetumi atwe na san ne santi omokɔ mo mbade ahyehyɛ foforo na boa sɛ bɛyɛ a so obi kotu sa na mo ne biwa a emna betumi ne nadie ne mo mpempren yi de baba jama yakopɔ yɛ atoma on the 3rd March ɔkɔ akɔgyina kotu franka ɛwɔ ND samanyɔkɔ ne di mu ɛwɔ yɛ waso it nti mo mfa nkyɛ wɔ na de ayɛ no nya de ombetumi asesem ɔno a ɛna ɛkorɔ executive committee members of the committee as we announced in the wake of what happened last Saturday in the primaries and also East. DLFM 106.9. And we asked the committee to submit its report latest today to be discussed by the Functional Executive Committee of the party. So that committee led by Honorable Kofi Tupobi presented his report to us. Let me just say that the long and short of the report was this, that inappropriate conduct was exhibited by virtually almost all the candidates. Even though you cannot establish DLFM 106.9 was in light of motivating of the delegate, we believe that was inappropriate. So in the light of that, the committee's report was to the effect that ideally we should have an annulment of the primaries. However, the committee also acknowledged that there are real obstacles that make it difficult for us to do that. One, the party's constitution does not have a provision for an annulment of election. And this amanyɔkuo ne mra beta ho no. Eni tumi bia wom, enya de amra bia wom say, yato aba baabi a obetumi atwe obi dibira san se waba no nkoto no foforo amanyɔkuo ni san hyehye nti de aya no no. Baba jama ono ana ekrom. Eni a wote otwatwerefo penin edema ND samanyɔkuo no. Oniminyamfo fifi fiabi kwate ena wote ne nkene no achi ene baba jama nkunimdi aba ma ne chirim se atadwofo papa hye nwom ene wate dene. I thank you all very much. Today the National Functional Executive Committee has finally cleared me to go and file my DLFM 106.9. So tomorrow morning we will expect all of you here. We are going with a massive plan to elect another commission. We give thanks to Almighty Allah. We give thanks to the National Executive. We give thanks to all those who played a role in this wonderful situation. I want to thank you very much. Today I'm not going to come much, but then you will Maganama. We will go pay Chile. We will pay Any a wote ye ayoniminyamfo Muhammad Papa Jamal. Ana wo chire mankunumidi abatadwufo wa wate denne. Yanto akase aba no so ene yemfe ye nimfa nchire mum
ebo MPP osono kokukwa manyoku na akachiam make say Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia ade smart dwe chirim sem obeya dwumaden pa aboa se beya emfempem ye no ne adonu watwa bato mu no obetuma de nkunim wagetumi na ode ama MPP amanyoku no ode said to dwamra delegate omba modia edi da wodo so eye strikers for Dr. Mahamudu Bawumia eba modia kwasra no mkwama na basobɔ nsɛm sɛ abato akɔdwa etodwa nansenya no ewamna MPP amanyoku no eye wono presidential primaries no otumi di nkunim nti omotan na chipampe ensuo mo awia mo omotan na chipam na ensɛm we na nkomatwetwe ekɔso Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia chirim sɛm na ne asuoko no papa pa omode bɔ omabɔ no mochitom da tade chi no twede ya mponyankopɔn onhyira papa pa efiri sɛm ɔno so bɛyɛ na fam de bia de ata wɔ no machi na nkunim de mapa etimi akɔdɛm no fi sɛm bia amanyoku ni amanyoku a eno pe no mbetumi abɔ no maga na hyebre no etimi asesam Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia kasa na wokyerem sɛm amanyoku no esi grassroots fo no so nti no obahia obi achitai senkunim de bɛba pa de a obi amfa nto abɔ ne de no mu nyina mo na nkugo a ebaye wo mfimpi me na aduonu nan mu no ebi tumi ba bi no mo de anta na echi no mputa na echi pe kunum de 2028 ebeye wo mo de I thank you all very much. Today, me wa fast baba jama na hanso ba ha bio me srew we nya wasama Dr. Alhaji Mayenko. We expect that to continue. And yes, sir. We expect that to continue. Indeed, we they say, and the kind of say, Ijumano is still to go forward. We are moving to 2028. We are first round, we are second round to make sure we win the power for the party. DLFM 106.9. And yet, we make sure say, you better win it pa, and I mean, Shiramunina, Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia on pempren O2 franka diama MPP amanyoku no e won fempem ye no ene de no nwatwe abatomum na enu achi ena strikers for Dr. Mahamudu Bawumia ekuo ma no so kire man in fact o mani agepam na o mekwaso abadwumaden o man Ghana mansini bia moto abawom na o maboabo mebuna no se be yankopɔ ya adoma emfempem ye no ene de no nwatwe abatomum Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia nyamiama obedi nkunim ne mpiam nyoku no asan ebedi o man Ghana so bio group members no ye adwumani na our grounds into grounds no na ye hit grounds no se na be ya obia na bamwebu no ebe boosting up ye be hye kina na wadwen say strikers for Bawumia MPP the whole ebe adwumade na victory aba yes side well experienced grassroots politicians former constituency executives so we understand the work and we have done it. The second phase is to make sure we win the 2028 election. The third one is to try and merge everybody. The unity is what we are looking for now. So this group is a formidable group. It will never end today. It will never end tomorrow. Any awoti ye strikers for Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia ekuoni ma ena wote wonom enkan na amaniboi yabane boni Emmanuel Opoku Adusi Dodwa ebonomra ne se DJ Active ena dia amaniboi efri enkrabo premantemu ebesom yen yanto akase ebo no so na yemfe ye ne mfa nkyere mum ewo Kotoka International Airport efise ho no so ensempi na ena efri ho no eba na nanse beto dwa se Kotoka International Airport no oman Ghana wiem hyengira bia kese pa oman mu kyese obia betu kwan akwamanone a dodo na ho ana mu nyina efa sanso dodo na efra manone ba oman mu se ho na dodo na efa edeba na odmo kyerem a Ghana mampeni John Dramani Mahama ena afi nso ndi samanyoku no pese omo yensa kyeremu na Kotoka International Airport no omo se adi ne beye no Accra International Airport e wo mayimu a ene Ghana for dodo na akyere omaden ade afa hom na sansensem we mu no make say dodo na mpo kasa ena ade Kotoka International Airport de ayade a eye pam eno anaso bi kura kyerɛ sɛ nye Kotoka kraba ne papa bɛ na waya ma oman de pa japade bɛ na waya oman yente de biada Kotoka dia na deda so yam na sensem we mu no ena a civil engineer a ono ye convener e de ma pressure group e de da wono so ye 50+1 engineer Charles Kwesi Taylor akasa e kyerɛ mu sɛ no kura pam anamontu a Ghana mampeni John Dramani Mahama otuo so pesa osesa eye Kotoka International Airport din no otechire pampe Ghana mampeni man honya ha o man na mo no tonse sedi na fise din na da so no kura no enya kura emno peni je mre no ne sentrefo kasa ene wo kyire mu am in fact eno kura eye general Kotoka no in fact ono oman Ghana o hawa ye fam na bebresa ye die nyina mpotodwuma boy se Johnson agba akokwe no
pepe ne mu bi ene e bi sense openi e de na kotoka eye yem ena mra na wo yi ne nsema na wo kire mi sem yan kan kire Ghana for say eye general kotoka omaga na beka ya efempem don kron ne ade osiansia eye abantugu e course 1966 abantugu no pepe na kwata akira na hyehye pa ne trimo papa eye doctor osagefo kwame nkromo mampani odi kama Ghana ewo eye omaga na hyehye mu no pepe kotu nugu ya magana mputudwuma nyina atwesensanya na nwe yanye pa ne santi ena Ghana mpuntu ahodo enhya dan koso no kotoka ka ho pa nte ne ya se no ene omaga na wiemhya gira bia kesente se ya pagya din wei e de ato no so nto okirem a anemontu aban yatuo no ota akire pa ne koba se ba moden ne etimi de break ese ma kotoka na chese nipa am ya widifo bone ne dwirim ahye mo ma no man yes so mo so o man what you say and you're the right because when we talk about kotoka Ghana opportunity na DLFM 106.9 21st of February 1966 when Kwame Nkrumah decided with 80 personnel so Odiomo took when though no ko Hanoi about the peace away between Hanoi and America until Kwame catch American president said then say on money amini seize the bomb no more not so conquer say almost more resist American army until there was a negotiation not knowing say Ankara ye in a difficult demon but planning coup for a long time that all this thing came with the UP at them DLFM 106.9 the development of our far east world no much on planning until Kotoka 5 a.m. 24 February, no all city radio stations in no announces my coup. I don't mind him no move here. Our first house. Nobody thought about it. Kotoka no jina ye you coup on your anchor. Na nyemo ye ni na chi. Usidi Ghana. No so the painful side of it is that Kotoka destroy all the documents. Kwame Nkrumah of our policies. Enie wasai bibia wanya ya hwe kotoka emagana brepam na enu achi na a civil engineer onu kra ye convener edema pressure group eye 50+1 engineer Charles Kwesi Taylor kasemo ene wo kiremam Ghana fododo na ekasa ai ena NDC amanyokui ene Ghana mampeni John Dramani Mahama wambezo mufa koti kwanso no mudwiri sikadi go mbotom entra mba maden abeka kire Ghana for some person musi sedin na omuyi kotoka din edifriso na opani kiremu a enya nokura da enya nokura ba kokora efrisem wo hwe kotoka din na nkasa da so na eye emfempem don kron ne aduosian kron 1969 na mpanifo bo mutrimpo se ankoma se sana kura ba ye no eye Ghana International Airport mpo enti Ghana mampani tu sa na mo ne de ama Ghana fo entwe no tun san yomode antane echi na kotoka de in fact o ma Ghana dipa bonfo ba kopo wa moye mpuntu ene kotoka International Airport na di na sa airport kita Kwame Nkrumah started the Black Star Line Ghana Airways Okita is it Accra International Airport Ghana Accra International Airport and I say Ghana Airport so didn't almost said what was the instructions in this one now Kotoka dear no Ghana that should be the question dear Ghana or see development Kotoka no Ghana Edison Kotoka no Ghana DLFM 106.9 DLFM India because Ghana was the only African country no money Soviet Union the whole of Northern Africa West Africa and all these places Caribbeans na ne kwakura mo no ena owura Kwesi Taylor etwa ne kasa so ena wo kire mu sei ade aba kwan ye ne ye pa e wo man mu ne sei eye mahye badwane de ma de hia wono mo efutu ono kura ye nso eye dom kuma mahye badwam wono mpa no tini oniminyamfo Alexander efenyo marken ebo adwumaden kasa wo man mu saa o kire mu aye ne ye pa se ne papai wode na beto nsem mu efirisem wo hwe mfantima mu ni papi na beboa ye pa konkoden pa edema ye nuanom mfantefo bebo bra ebegi didi mo my Ghana nanso oniminyamfo Alexander efenyo marken ede na waya found da ben na ene watumi aka biama wonom sei
yenya bi mfanya nka dumpo emfanka sampanifo a wodom yem fanfo mbeko ye ebebo man Ghana chichire ya ene kutukan se wodina ne atumi ochire mam eye Ghana mampani dada wanya ne ba bi krom eye o mampani dada Atamas ne rabre na mbo mmodin aye bepem samro mu wie 2014 ne nyina da epra chese wodom enka ho nsem mo mo papa yi kram ene wachi nso eye Jacob Wilson sel ena fitum fanfo pi na bebo bra biro mogani be konkode ma o man Ghana ochire ma born of 1884 nyina no enfantfo pi na di ma kwetene pa nanso Alexander Fenyoma kan dia na waya fa ho fantifo din wo mpere kotoka na abebo na baso. How you honor Royce nti ye bi se am senti fantifo na e kin forgetting achimota e friends koji agbe eno ye your couple say ordinary well only for Ghana for ko negotiate about the 1844 mo ndi Ghana independence omuno ifa omudi wani the copy cc in fact the form and the ball of 1844 omo sign omo ignore omo interest no omo sign the ball of 1844 omudi wani the 1844 dem be omo buy kwa obi anka after months no your first party president no ni labi o ebro afeni markets central region no mo your afeni markets. So what have you thought about Ngofino Mayo afeni markets? Central region for say oka this very time munchehu say yensu yinyansa ede yes ye nimunyansa mpa eni a woti ye no oye civil engineer no kra so na ye convener ede ma pressure group e dia da wono so ye 50+1 engineer Charles Kwesi Taylor ena wote ni niwe na yenyina wesuwe na yankenka madwe kyerede to ne yeso no kwojina na adwo asiki na pamfo emfa de adwumadie no emra emesomom na Facebook no Sammy wafa se Regina Buadidi aba no say good afternoon wafa Sammy B. In fact ubo adwumadin ye pa nyame nhyira opa na nkyia kese nkoma adwadwe esikapa na oration speedy recovery yankopon modern na on se sikapa yale emfa emayewe na Ghana ni kase bona ha ne ye gina ne ye de ne ye ka mo se yankopon ya atoma efia da be ye de ani kyire mu otema ye ba enya simkuma ye kuku DLFM fidie nyina batema ye ba be de adwumadie ne nyina wotema TMA enim ho no mande won bode ne hyira yen enyi hu famfim hye ye ho pa na no padwumadie no ye mfa ne nyina da ema mesomom na adwumadie ahodo he pa no ene da so ho mo bia DLFM morning show ye kwekuramu efia shiga ne dom ene ye mid morning show DLFM news kase wo beba wakwemu sanso na ben wa ha drive ye ne aye mame yade nyina silver lady ena afin so awoso so eba enya semkuma akura DJ afibam ena dia adwumadie ne ye nua ba yade nyina sister Seki ena pamfo kwam yefum ni sexy enya esekuma on the 13th of February 2026 ewo temantisha ho no metie manim ho no ma na adwumadie no yefama so adwumadie so nko etesa no eye frame condoms chrome pop and efin sound masters no meso yasene DLFM 106.9 a home of legends and great music kasebo na media si emusamufo no ya Miss Mabel entwene semum champion tele de ekopie mu ewo Facebook na fi yitima kasebo no wonya bi etimi ehweye DJs gibi echinche firin from Edison ye technical producer okenkana me call contract ko besom wo no edi amaje so yo wofa osi ade the one at Nhyiraba Kwadwo Sammy bi me sosman na adwo asiki na pamfo abesom so pam mo nyina mo enitia adehye midimafo pokwase Nhyiraba Accra midima